Nyame mani nyame adofo yɛda nyame ase ene den so de ahiem siem besua ne ho ade ene yɛhwɛ di sem nwoma a ɛwɔ twerɛsɛm mu Daniel ene Revelation mpempe ne yehu sabofra bi awie no na igina na hyase eso se dan bia nso ebeti wacha yehu se igina dan ne foundation ne fapem eso ene anase na wotwi yeba behwe adisem nwoma no ne fapem a yegina so se sua adisem nwoma na ehe anetwa se yehyase efri eno na wotwi adisua na ede bemaye ebre mu mesrese ebebre akoma se na yenua ba grace abompa ya ma yahya adisua na se nyame ma moma yembo empaye Nyankopɔn ne abankɛseɛ ɔma akɔso adawase wana wotwi mu nyinaa hosopa ne bampa wote aboyɛ Ejapa edoni bre ɔma sa bo wani bio ibetie wo ho asɛm ne de akɔbɔ bre wiase no yɛhwɛ sɛ kan yɛ ho na de yɛbɛsua nyinaa ma yɛntiaseɛ yɛgya yɛ kandifo ne hyɛ wɔn nsa sɛ wankasa bɛkasa fa ne mu kyerɛ afei nso yɛgya yɛtiefo nyinaa nso ɛhyɛ wɔn nsa bio twɔkɔkwan so sɛ yɛwɔ abusadeɛ nyinaa ma wɔn a wɔyare sa wɔn yareɛ adehiadeɛ bi a yɛwɔtiefo yɛhia no yɛhwɛ sɛ ɔbɛyɛ ma wɔn ɛwɔ dɔba koro Yesu din mu nti amen ansa ne be adisua mu mesrese se won subscribe ya wo be subscribe afei wo be like video na mame na wa share ma ofoforo nso nsaka ebre mu ebema enia David e de ewura adisua no onyame ba eda nyame ase se ne yesen ye hye mu bio misama wakwa aba kwan so nko so enne ye wadisua etoso emienu na wotwe twa mu no ye hwe enema hodo bi a eyese wuhu ansa na wate Daniel ene Revelation adisem ene Daniel nwoma no ase enne ye toa so ahwe enema foforo bi wo ho a se ye hu eno nso a entumi ente Bible na nkasa ase na yakote Daniel ene adisem ase eno ene Bible fapem eno adofonom ni nyame ma ade a yefe ne fapem untimi entontwene da biara da ade bia se ne fapem no eya utimi di ho adanse na utimi de wo ho etwere no de edikan abofra mpo a wone ne tie no se wanto ne fapem yie ahyase no wanye ne yie a daachi bi no osai edan mpo a esi ho no se wanto fapem ne yie a daachi bi no ebetimi abu suku a enipa mebre ekọ no se wansua ade yie a daachi bi no aha suku no eso manfaso impo aware yesusu se biaya a awarefo mienu no wotena ya hyase no eno ema wotimi di wona aware eni etibibia hyase no ehia twedi ampon Nyankopon enti dodo a eka se Bible no apamdada twam na Genesis nwoma no atwam no bohu se ofa Bible adisua biara na watete ne pasa enkosi hwe emfa ensunsuanso pa emre won bra ne afoforo aka na dane won na ada minuanom ne adofonom ansa na yebete Bible ase no esi yekohwe Bible ne fapem a eni Genesis nwoma no na edikan ansa na nwoma aka ne nyina aba na obehu se Bible mu asisem akese mebre wo ho a eden pa na so ba Genesis nwoma no mu na behu se de esi se de ahyase ne te a afi de unyante ase foforo kra na ade odoso no nko ete ne nyina ase ma mema wo enhweso ebi a wate Babylon ho asem ukọ adisem nwoma no mu a wote Babylon ho asem ebe ya wadwene kese ne nanso ba Genesis nwoma no mu a behu nipakuo bi a na wote biaye bi efe ne Babel a omote Onyankopon eso atua enti Babel ebegina ho ma atuatefo etubo se adisem nwoma no de atuate egina ho ma Babylon behu se afedie na antiase ahase eba
wote aware ho asɛm wɔ adiyisɛm nwoma no mu a oguama na yifuhyia kɛseɛ na adu woba Genesis a ɛna abehu sɛ sei ɛna onyankopɔn ɛde aware nhyehyɛeɛ ɛtoo hɔ afei deɛ ɛma wote adiyisɛm no ase na me wɔ Awurade ɛda no mu ɛwɔ Revelation chapter 1 woba Genesis a ɛna abehu sɛ onyankopɔn da ɛtɔ so nso no ohyira da no onyankopɔn ɛtew da no ho onyankopɔn ɛfrɛ da no sɛ ɛyɛ ɔno no nyame ɛda adɔfo nom ne nyame mma afei deɛ ɛma wote nsɛm wɔ yi ase wobɛte ɔtweaseɛ bi edin ɛwɔ adiyisɛm nwoma no mu woba Genesis a ɛna abehu sɛ deɛ nti a yɛfrɛ aboa bi ɔtweaseɛ no ɛyɛ ne naadaa a ɔdaadaa Hawa nti Bible no mu nyinaa no deɛ yɛ abɛte ɔtweaseɛ biara no ɛgyina hɔ ma naadaa me nuanom ne adɔfo nom wei ɛne yɛfrɛ no Genesis fapem no the Genesis foundation sɛ wante Genesis foundation na ase a ɛne Bible na ankasa no wonte aseɛ ma me ne wo ntoa so na yɛhwɛ yɛba Genesis fapem no mu no yɛhwɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no the principle of first mention woba Bible adiyisɛm ne Daniel nwoma no mu a beaeɛ a yɛdi kan bɔɔ soɔ ɛwɔ Bible mu no ɛyɛ ahwɛ saa beaeɛ no ɛyie asɛm bi a wokan no wɔ Daniel ne Revelation biara no hwehwɛ baabi a yɛdi kan ɛbɔɔ saa asɛm no so wokɔhu saa asɛm no a yɛbɔɔ so no na wote hɔ no ase a ɛbɛma wate asisɛm no a wokan no ase adɛn nti na meka saa ɛfiri sɛ wokan Hebrews chapter 13 verse number 8 a ɔse Jesus Christ is same yesterday today and forever Nyankopɔn sɛde ɔte nnora no ɔte saa ɛnnɛ ɛne ɔkyena daa enti ɔbɔɔ soɔ no na ɔde bɛkyerɛkyerɛ nnɛ ɛne ɔkyena asɛm Malakai etimiɛnsa emu nsia sɛ mene Awurade na mensesa enti ɔbɔ so a ɔnsesa no ɔde gyina so akyerɛkyerɛ nneɛma mu Isaiah 40 verse 8 sɛ nhwiren nyinaa no ɛbɛsɛe akɔdeɛ nanso mitwe di ampo nyame ma asɛm etim hɔ daa yɛnhyɛ ne nso sɛ da bia twe di ampo nyame wɔde kan abɔ so no wɔgyina so de akyerɛkyerɛ biribi mu Bible nkɔmhyɛ mu no adeɛ baako a ayɛ n'akyi brɛ mu ayɛ ne fapem ɛyɛ ɔdɔ na yɛka sɛ biribiara ne yɛni kan nkɔhwɛ baabi a yɛdi kan bɔɔ soɔ ɛne Genesis nwoma no mu no ɛne ɛmoma yɛnkɔ Genesis chapter 22 ne yɛnkɔhwɛ ɔdɔ a ɛwɔ adiyisɛm ɛne Daniel nwoma no mu no sɛdeɛ si fa teɛ ɛne ɔdɔ a ɛwɔ Bible no mu nyinaa no ɛhe paa na ɛhyɛ aseɛ ɛyɛ agya Abraham ɛne ne ba Isaac ɛsisɛm a esii wɔ wɔn ntam no ɛhɔ ɛna aba abɛyɛ ɔdɔ a ɛwɔ Bible nyinaa mu ɛfapem wokan Genesis chapter 22 verse number 1 to 13 a wote saa asɛm no ase ɛbrɛ bi ɔse na nsɛm yi akyiri no onyankopɔn sɔ Abraham ahwɛ twɛdi ampo nyame sɔ Abraham ahwɛ nti ɔfrɛ Abraham ɛna ɔgye so sɛ minie ɛna ɔka kyerɛ Abraham sɛ fa wo dɔba a wodɔ no koro Isaac hwɛ ne dɔba abɔfra baako fa ne kɔ Moria asase so na kɔbɔ ɔhyew afɔdeɛ ɛma me twɛdi ampo onyankopɔn adɔfo nom ne nyame mma na ɔse Abraham ɔfa ne nkoa mmienu ɛne ne ba Isaac ɛna ɔmo ɛfa onyina nnua ɛna ɔmo sim sɛ ɔmo kɔ akɔbɔ afɔdeɛ dɛdɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no Abraham maa n'ani so no hu biaeɛ no sɛ wɔ kyirikyiri ɛna ɔka kyerɛ ne nkoa ne sɛ mo ne mfurumu yi montwɛn wɔ ha na me ne me ba Isaac yɛkɔ akɔsom na yɛsom wie a yɛbɛba na Abraham ɛfa nnua no ɔde maa ne ba no ekutae mmerɛ ɔmo sim sɛ ɔmo kɔ no ɛhɔ ɛna verse 7 Isaac busa ne papa sɛ my father m'agya ɛna ɔgye so sɛ me ba minie ɛna ɔkaa sɛ hwɛ egya no nie odwan yɛde bɛbɔ afɔdeɛ no ɛwɔ he adɔfo nom ne nyame ma nneɛma ne nyinaa ni so egya me ne odwan na anaa ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ me ba Isaac nsuro na twɛdi ampo nyame ɔbɛkyerɛ oguama a yɛde bɛbɔ afɔdeɛ no na osii mu na mmerɛ woduru Moria bepɔ no so no ɔse ɔkyekyeree ne ba ne nsa na ɔde ne to afɔrebukyia no so afi de ɔtene ne nsa sɛ ɔba beku no
verse 11 ɔse ɛna Awurade bɔfoɔ efiri ɔsoro na ɔsɔɔ ne nsa ɛna ɔka kyerɛ no Abraham Abraham na ɔgye no sɛ minie ɔkaa sɛ ɛmfa wo nsa nka ɔbarima no na ɛnyɛ ne hwee na afei ɛna mahu sɛ wosuro Awurade ɛfiri sɛ woamfa wo dɔba korɔ no ankame me na Abraham maa n'ani so no ɔhwɛɛ sɛ odwanini bi a ɔhyɛ dɔtɔ mu enti okoyii no ɛde ne bɛbɔɔ hyew afɔdeɛ ɛma atwe di ampɔn nyamema asisɛm wei a yɛkaa yi no ɛdeɛ na wohu agya baako ɛne ne dɔba baako a ɔmo agya ne yere ɛne ne nkoa ɛwɔ akyiri na ɔmo mmienu nko ara de dinyɛ ɛkɔ wɔ wuo mu akɔ akɔwuo ne nuanom ne adɔfonom ɛkyerɛ wo twa di ampɔn nyame mmerɛ a Kristo ne maame wɔ fie suafoɔ no nyinaa Paul na ɔnam kwan so na wɔkɔ akɔwu Isaac sɛ m'agya kwan guama no ɔwɔ ɛna agya a onim sɛ ne ba no ekɔwuo ɛka kyɛ ne sɛ agya Nyankopɔn ɔbɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo sɛ m'agya adan na wapaw me saa nanso na agya no ɛmpaw no na etwa sɛ ɔde ne bɔ saa afɔdeɛ no me nuanom ne adɔfonom Abraham deɛ agya amia nku Isaac no na ɔde oguama ma no nanso twedi ampɔn nyame oguama a ɔde ne maayɛ ɛwɔ bepo Moria so no saa oguama no na ogyina hɔ ma Awurade Yesu Kristo enti na etwa sɛ yeku no na wobɛhyɛ ne nso a ɛne a ɛkasa kyerɛ Abraham sɛ ɛmfa wo nsa ɛnka no ɛmmerɛ a wɔba bɛkyerɛ wo guama no ɛne bi kasae saa nso na ɛmmerɛ a yɛyi Awurade Yesu Kristo apue no ɛne ɛkasae ɛkyerɛ yɛn sɛ oguama no ɔno ne Awurade Yesu Kristo me nuanom sɛ yɛpɛ sɛ yɛte ɔdɔ a ɛwɔ adiyisɛm Daniel ɛne Bible no mu nyinaa na Genesis ɛma yɛhu ɔdɔ sɛdeɛ ɔdɔ ankasa ɛteɛ agya a ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ɛma adasama woku ɔno adɔba hwɛ Abraham wɔyeawa a wɔfaa mu hwɛ Abraham anisu a wɔteeɛ ɛdeɛn na yere mpo Sarah ɔba fie akɔbɛka akyerɛ ehu a ɛbɔɔ no ɔmo kɔ no ɔmo anka hwee ankyerɛ nkoa no mpo tie kwa akɔsom ne aba meanwhile wonim sɛ ɔkɔ no ɔde nisuo na ɛbɛsan aba back agya a ɔde ne ba ɛbɔ afɔdeɛ ɛkyerɛ yɛn ɔdɔ a na agya no wɔ ma ɔba no adɔfonom sɛ yɛte saa asisɛm wei ase a ɛmɛmɛ yɛate asisɛm a ɛwɔ Matthew, Mark, Luke ɛne John ase sɛdeɛ agya no ɛde ɔba no bɔ afɔdeɛ ma yɛ ɛmɛmɛ yɛate adiyisɛm ase yɛka wo guama a ɛwɔ adiyisɛm mu a ɛmɛmɛ yɛate saa nsɛm no ase mmerɛ a yɛka wo guama no ho asɛm no amene wɔn ka asɛm bi a Isaac obusa na agya sɛ oguama no ɛwɔ he adɔfonom ɛkame yɛ sɛ asɛm a obusa wɔ Genesis no ɛno na other Bible passages ni nyinaa eyi ano into Daniel chapter 8 verse 3 Daniel say and behold I saw a ram na hwɛ mihu oguama bi adɔfonom ne nyame ma John say behold the lamb of God wei ene onyame oguama no enti sɛ Isaac busa sɛ oguama ne wɔ he dia ene John say yei ne onyame oguama no Daniel say na mihu onyame say na mihu oguan bi a me nuanom ne adɔfonom adiyisɛm mu nso no emra John na areho aka no na obusa sɛ hwan na ebetimi ayi nso ano no ɔbɔfo no sɛ hwɛ Juda mu jata oguama a oku no ɔsɛ no ɔfata sɛ wɔbue nso ano no ano me nuanom ne adɔfonom asɛm a Isaac busaeɛ no ɛbɛyɛ nyiano a ɛkɔ so ɛwɔ Bible mu nyinaa adɔfonom sɛ yɛte Genesis ase a ɛmɛ yɛte saa asisɛm wei nyinaa ase na ɛde atenka bi ɛma yɛn ɛma yɛhu sɛ
twedi amponyame a wɔhyɛ nnwuma pase ahyase no sɛ wɔhyɛ ase bibi nti wɔde kɔ awieye pa ama yɛ adɔfo no Genesis nwoma mu nso no yehu nneɛma bi te sɛ owuo ɛma ne nyɛ wo sɛ twedi amponyame ɛbɔ owuo daabi owuo ɛnyɛ twedi amponyame ɛna ɛbɔɔyɛ ɛyɛ yɛn paw ana akɔfa owuo aba abɛtɔ yɛn so enti twa sɛ twedi amponyame ɛsan provide solutions ɔde nyiano a owuo ade asɛm bisa ba no atwa sɛ ɔno asan de saa nyiano no ɛba Nyankopɔn ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛda a mobɛte aduaba bi adie no ewuo ɛna mobɛwuo twi ne ɛkyerɛ Hebrew kasa ne mu kyɛn borɔfo no sɛ you shall die ɛnyɛ sɛ wote bi di a wobɛwu na emom na kasa ne yɛ sɛ mote bi di a wuo na mobɛwu kyerɛ sɛ da mobɛte bi adie no owuo bɛba bɛkam ho wobɛhyɛ aseɛ awu from that day no muhu sɛ adeɛ bi a ɛfɛ no owuo ɛbɛto mo adɔfo no ne nyame mma esiye na sɛdeɛ emu bebree dwene sɛ da bia panin na ka ewuo no ama ne saa Adam ɛne Eve ɔmo hu sɛ ɔmo ba Cain aku Abel abɔfra ɛna di kan wuiɛ hwɛ wɔyaw a Adam ɛbɛkom sɛ wɔhu sɛ ne dɔba Abel a watumi abɔ afɔde ama na hyɛ twedi amponyame anuonyam ɛntetea a de tetee no wɔ Eden Abel atumi adi so nanso ne nua ekum no hwɛ wɔyaw a wɔkɔɔ mu sɛ ne ba a wɔdɔ no ewu Genesis nwoma no ɛme yɛte wɔ wuo ankasa se Adam esui me nuanom ne adɔfo nom hwɛ agya twedi amponyame sɛ ne dɔba baako pɛ sɛ deɛ Cain aku Abel no hwɛ sɛ ɔbonsam eku ne dɔba baako pɛ ɛwɔ asɛnnua no so bɔɔ na adagya ne mfem ɛne ne mfonom nyinaa ɛtotɔɔ mu ku no yayaaya wokan Genesis a ɛma wote saa asisɛm wei nyinaa ase nanso nhyira nka twedi amponyame sɛ anidasoɔ wɔ hɔ ma yɛ sɛdeɛ ɔde anidasoɔ ɛmaa wɔn ɛwɔ Genesis chapter 3 verse 15 sɛ dabiri bɛba a me deɛ ɔbonsam ɛbɛyɛ mu nyinaa no mɛba aba abɛbɔ ne ti meyi na afiri hɔ nti wokan Genesis Revelation chapter 1 verse number 18 a ɔsɛ I am he who lives and was dead and behold I am alive forever ɔsɛ mene nea wɔte ase me na mewuiɛ na mete ase daa amen ɔsɛ na mikura owuo ne asamando safoa adɔfo nom ne nyame mma wuo a yɛkɔfa baayɛ ɛwɔ Eden no twedi amponyame sɛ me de ano aduro aba ibewui na mesɔre yi wuo afiri hɔ nti dodo a wɔgye me die no so owu a ɔbɛsɔre Genesis nwoma yi na me ate wuo sɔre mpo ase 1 Corinthians chapter 15 verse 15 to 19 ɔmo yɛte aseɛ sɛ dabiri bɛba a Kristo nti ewu a yɛbɛsɔre na honam ɛporo wei yɛbɛhyɛ deɛ mporɔ dabiri bɛba a yɛbɛsakra ntɛm so yɛhyɛ Awurade Yesu Kristo ɛwɔ wiem me nuanom ne adɔfo nom mede m'asɛm no ɛkɔ awiɛ adiyisɛm nwoma no mu no ɔbɔ wɔtweaseɛ edin ɛwɔ hɔ na ɔtweaseɛ na amfa de pa biara ama adiyisɛm nwoma no mu adiyisɛm eti dumienu abɔfo akronkronfoɔ daadaa nkyɛmu mmiɛnsa mu baako yi mmiɛnsa bi a otumi daadaa baako adɔfo nom Genesis nwoma mu no akronkronfoɔ mmienu otumi daadaa de odi kan ma de ɔtɔ so mmienu so ɔdaadaa no Adam ne Eve saa wɔtweaseɛ wi Genesis nwoma yi me yɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn ampɛ n'asɛm na ɔde nsonsoyɛ ɔde mpapaidie bɛto nipa a bɛdi ɔbonsam akyi ɛna nipa a bɛdi ɔno twedi amponyame akyi ɔde nkyɛmu ɛto hɔ nti woka yɛ adiyisɛm tie dumiɛnsa Revelation chapter 13 verse 2 and 3 a ɔse still saa asɛm a Genesis kan na ɛbɛba nipa bi ba kɔdi ɔbonsam akyi ampa no ɔdaadaa adɔfo nom ne nyame mma Genesis fapem no mfoni a etwa ni sɛ usua adiyisɛm usua Bible no a di kan te Genesis ase
na sɛ wote Genesis ase a wobɛte Awurade Yesu Kristo wuo ase, wobɛte ɔbɔnsam ase, wobɛte ewu a yɛfrɛ no wuo wɔ asase wei so ankasa ase, wobɛte ɛba wuo mu yiawa ase, wobɛhwɛ ɛkwan a agya de ne deɛ nyinaa ɛma adasa ase. Na afei deɛ ɛbɛma woahu anamo a wobɛtu. Ɛnyɛ sɛ wokan ate aseɛ nko a, na ɛbɛba what we call the existentialism. Sɛ wobɛte sɛ wote ase ɛma biribi ntawantawadeɛ no wote ase ɛma twɛdi ampa Onyankopɔn. Adɔe mu ɛto nsa afra wo sɛ bra twɛdi ampa Onyame nkyɛn. Ɛma wɔtwe aseɛ ne nnaadaa. Na mmerɛ a wɔdaadaa enipa ɛwɔ adiisɛm nwoma no mu no, ɛde wɔn kɔ awieyɛ bɔne mu. Na ɔba Genesis mmerɛ a wɔdaadaa Adam ne Eve no ɛkɔfa wuo ɛbaeɛ. Adɛn na wɔma twɛdi ampa Onyankopɔn a wayɛ te sɛ Isaac, wayɛ te sɛ Abraham, ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ɛma kwa sen sɛ wɔbɛkɔ deɛ ɔdaadaa wo ɛde wakɔ awieyɛ bɔne mu. Twɛdi ampa Onyame nka yɛn ho. Ɔnte n'anim nkyerɛ yɛn, ɔnsiesie yɛn ɛma daakye nkwagyeɛ no ɛwɔ Jesus Christ din mu nti. Amen. Onyame ba. Bere adi adi sua ekwa wie yɛbɛsrɛ anidie mu sɛ yɛbɛbɔ empire. Nyankopɔn ani abankɛse ɛne wɔ asafo Yehowa. Yɛda wase wɔ asɛm a wode ama yɛn. Yɛsrɛ sɛ wankasa ɛkɔso aka yɛn ho. Na bere a yɛdwendwen ho no yɛnhunu awie mu nsɛm na mfa mmɔ yɛn bra ɛwɔ Yesu din mu nti. Amen. Onuadɔfo, yɛda wase sɛ wonya ɛbrɛ ɛne Die Heart Shepherds esua adusua nsunkun. Yɛbɛsrɛ sɛ bere a wo nsa aka video yi wobɛkyɛ na wo nua bi nso nsa aka. Na ɔno nso ahwɛ na ɔno nso ate twɛdi ampa Onyankopɔn nhyehyɛeɛ a ɔwɔ ma yɛn ɛne bere a yɛn wiase ɛkɔ na wieɛ. Enti hyɛ na like ɛma yɛn. Die Heart Shepherds yɛda wase. Onyankopɔn hwɛ wo so kosi sɛ na ɔtwe sɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia mu bio. Bye bye. Afei nso ɛnkyɛ yɛde adesua soronko bi kura bɛba wɔ akwan mu. Ɛnyɛ sɛ basukuu ne nko a na twɛdi ampa Onyankopɔn wakyerɛkyerɛ yɛn. Na so yi na anim onyam no ɔde a yɛn nyinaa yɛ nyankwagye ama yɛn kra. Awurade nhyira yɛn nyinaa wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Na wɔtwe sɛ nnɛ same time yɛde adesua no bɛsan brɛ wo. Yesu adesua Nyame nhyira yɛn nyinaa. Amen.